Peja Sakoso. Casaradies, Mentonka, Sabe Bommy some vampire. Sabe Bommy some vampire. Young Pibosus, Minyanka Tremeja, Zerate, so in town. Our pipe jump, and 6 minutes per year, and 6 minutes crowd, Cecilia.
penifo abo asafu nyina so ase odi mampa ibo na eye juma papa etisi yedi ma ye ho a obi anyele no ho na so de e beba me to eye promise and faith ya promise me pa ya promise so a ebebe mu a eye nsem bebre ya hye me ena china sa embem ni nyina mu na me mama di hu komo no o kire me kwan ya me mfa so am se na awotwe ne be gina abedi adanse eti me firi akwa ofia ma wa na me fun abele eti me fun bele no ye se adwoa adanam se da me timi ma na se na me hu mfa me no was ma hwehwe sa adan na wo mafie nam so beba na me kwa asori afa nu aba no se ukura sa mi hye wudwa sika na ehwa na e basa nam se da enye mi o enkula ne so wasi da bi me pasa me boa o anam se da mate wasi kwan be so mse wada roma de waka no me de me nhye wo chinchina akakra wada roma de be ma me sa na e de opasa o de ma me no ya opasa o boa me e wo ho me timi nye de ene won twe sikasem ti efiri wakoma mu na de mo opasa o de boa ayampa bo hwa no ye se ene be boa eti kwan be so be mo obi edi bebre me anase bebe fiam se wo no ho ne nhranka nyame se enra mo wa na me fu abele adwa na wo mam se da me pa cho beba na emum wo de bo hye na wo hye me no wo di hu adwuma wo me nsa kan bo hye no de aneche eya asida ene laptop nyame ene mama dani da nyina bibiam de betu nanim bia wo ye de a eche se asida enkoma laptop nyame me de asida eninkabia edi mano ti me dana se awani a waya mame da bia me de be de dansa me kase laptop nyame de M70 kra no ba akrom a de ma kase no waya mame na ye di bro nya wi anyame anim me yare pa na me say laptop am na dai ya di bro nya wi a ye wani die mu no na me be yare ti me baba akofra no se mama oso okwa asore na osofo no se bompa ye mama na de o ma me gira ne me ban ka ya pram so hwe odi fo ba wo no obonsa wo boa odi agwo ontimi nya me hwe ena me call hospital na doctors mami ada woni di nteno se doctor me de be hokra me na ye bombi se mami is da wan soja na che se wa ma me ton ne niema me di nteno sa ho so yam na so doctor ntina me ba ye no eno was me hu adro kra me ntro Emma wo me hu adura na say doctor hu adura on tro ma me say me yare na ma ba o was maame me hwe wa no kra so we nurse ni and I'm so me sister these sisters too na na nurse e wo gi and also nyame asaw yare na das medical bompa ye say last stop nyame asam yare dada ti mi da last stop nyame ase so amani bambo ni na yare sa so asuri so bi do self share the amam onko so amani bambo nya kese o me ne maso enura so ho na baba kwa fresh mama oso dan na o de say fan atiabo na ma wapira pa na ma bonus na wa bi fan kese sa so last stop nya me age no fan ete bet amono me ka we share last stop nya me dia no nya Maame me da wase se me ba wani mu obua me o mama kwancha me koye ya se die obonsam adi nkuguo me da last of me ase amen aye shiro ababu so ide adanse se we de anu nyam se da bia me ba me hu se me hu me ani de me hu kwa kama but me widie mu no me na manam kotudwe ekeka bom last week se be gina na me gina ho ana me asere me ti ahwe no nti ho ana ye pon sore no na sofu maame esi ese memra ti me koye no maame nsuo ne ayi se me kwa me fanware ti me di sa de me jare me nam ana ekotudwe ekika bom ne ejai ene me ba sei me na ntimi na me hwese bia e be sa ayi bi ntimi na ntimi face ana e be fa car wo station ene me na de nya me asese de ready aya maame won to so nkoso a Jomona na rade ka kire me se etwa so wo boa
Oye bibi kɛseɛ bi ma mpa. Deɛ wahu ne kora de sa. Na ɛsɛnka me de to aso na mpɛ sɛ me hu ansa na me de ato aso. Ɛnura enwumere me wɔ fie na man bi frɛ. Ɔsɔ yɛ Assemblies of God sɔfo. Eti mo wa na ɔma me ba na obi sam sɛ me ma ne yɛsɛ. Ɛna me kan no ɔse daabi. Ensu biem. Bɛboa oba ne me ba no ɔtɔn kosua. Ti akimako na mu na ohun. Ohun sɔfo no. Ahun sɔfo. No ɔse sɛ me ba ne ni passport. Onkoye bi. Na me mfa ma council number ma no. Na sikasɛm odin yɛ ɔbɛboa me. Eti ese wa me yɛ de ama no. Wɔse yɛ nhwɛ nyame akwan. Ɔpɛ so ɔboa me. Nyame be bue kwa ya ma wa. Ebi kura na nya hɔ na bɛfa. Nyame de na akwan no ɛdɔso. Hallelujah. Amen. Baby Asante se yɛ kwan sɛ mmoa bɛfiri ɔba no. Ya ne mmoa ntan firi ɔma. Na baby yɛ ni nna no. Ɛhɔ na Awurade de kwan ɛto. Timbɛbɔ mpa ya ma. Kwan bie biara etwa sɛ last stop nyame bie ma. Ɛma hu Nyankopɔn ni mu nyam. Awurade ba bibie sa kwan na ma. Bon samara. O maame emma yɛsɛ. Yinu. Nyame sɛ mo papa na otwam ewu nsuo bi mu kɔfo. Ɛna wɔde mu gya nsuo. Te sɛ bia me twam nsuo ni. Ese na na me de me nyina yɛ den. Ɛhyɛ wo nsa hwɛ wɔm so maye. Ɔse na wɔtwam de bia na wɔka. Eti nsuo no ma ne mo benya apam. Eti na yɛ bɔ mpae na nsuo ni yi pie. Papa ɔse papa ni twam. Papa no. Ba jo wawu. Wawu. Mama mi ntwa wa no e no krai. Last week na me ne nam ensuo da ye. Ba cho afa kwa wa no. Last week na me ne nam ensuo da ye cho ye friend Subri. Ensuo nda mo akiri ho. Aha. Ye friend Subri. Okay. Nti ye dru ho no no se na Subri me de me mention nsa. Na me say ah, Wa ba hada. mpa cho da bi. Wa ba hada. Mpa cho da bi. Nti ama me ne coin. Na o ka ne ho. Ai. Eti muduru so no ɔsɛ. Wasi na Subri me de manager won sa o. Ti ama me ne coin. Ba me akwala. Waka bibi a kyerɛ me. Wa ba hada. Ɛna no first time. A o ba ha. Sorry na ye de kasi aba won sam kasi aba ma Jesus. Nyame se sa nsuo no. Ɛna di wachi. Be ma baba mu a obeba ne kama. Ba all of a sudden. Na bibia sa ye basa. Nsuo ne sɔre wɔ se ɛsɔ sɛ ne ne yɛ bɔ mpa na ɔsɔre yɛ no wo sɛ aboa bi etutototo nsuo mu no saa na ne wo pie na ring no de ahyɛ ne ha ne nsa we na ha to ɔhwɛ ka wani din no ɔsɛ meka wa ne hyɛ no meka wa ne hyɛ no mama yɛ no kra ze mechi ba no kra wa ware enso awo ho kra yɛ din onyinse ya na sɛ wɔn so so awale be ma bɔ ma na yɛ basa enso hwan na no ba yɛ mama me try what TikTok. Oh, I'm on TikTok. Bon Sam Marad. Ensuo bia. O papa gina mu. Nyame so otwa mu bia oka. Enti e man nsuo ne mu benya apam wo honhom. Eti na edi munya. Obetimi adem ho pa de se yagi mo kra no efiri nsuo ni. Hallelujah. Awurade bebie kwan ama. Amen. O passport. Mama David. Ma modin ayi bi. Patrol. Me so wo hia obi. Na nipa ne se opese wo mboa. Ba na Europe country. Ɛna so opese wo boa wo de wo kɔ. Mama mi try na ye no kra. Ene kra ye kasa. Pacho ka mic no. Mama ene kra ye kasa. Wo wan. Sisi o Spain. Sorry na ye de na ba onsam kase ma Jesus.
na last stop nyam sɛ sie break saa pam ne firi wo so pɛ ɔyɛ pɛ bɛfa ɔde wo bɛkɔ na kyerɛ wasom abusuafoɔ amma bɛyɛ wo ho ade hallelujah general na ho no enka tumi ne bɛsa atete mo ntam bɛ kakra wonte ne nka bi ba na na mo na wonya gidi atu no etwa sɛ meyɛ ho adwuma ma because me unshia me da ana unshia me da unshia me da and then the first time but problem na the best na maka kyerɛ wo no ba ma na ne je wo ho ba tumi na owo nsuo ni mo be pam no mama ye no kre na nsan o start isa nkomodie we no e se wa yare o start so be boa wo no ba be fa wo ba be fa me no yare se o koy o se typhoid or samari yare bebre aha wo do na asidie ni nyina betu ayira maame na asme hu se be ma na ba ware no gina wo nkyɛn wo ene nyame se ekwan yo mo fa so mo gu na ware ba ako ena me kyerɛ wo ekwan yo mo fa so mo gu na ware first one na me kyerɛ wo na se de be ma ni gina wo se ne maame gina ho na bibia be wura be ma e wura no e hye ni mu sei na ne suban nyina asesa na ye confusion na ye ntokwa na ye ni tan na ya tete nyame se yes na ware ni mu te ene wo sa hye wo bi enipa ne ye good onya basabasa basa atumi ne besa wura no aha e wura no pe na ne suban papa na hu no na asesa na ye confusion o se be toto aso ba ko 3 to so be usuro so ma na ye ho ade because niam a wo fam no o se ya anye ho adwuma ambreki a ade ne besa wura no se ne wo hu no o ware anye sa na abi hu tinyame se menya ho adwuma ma hallelujah o se menya ho adwuma ma menya ho adwuma ma na de bi anyame kyerɛ me wo na se wo kunu hwan na wo kokoo no Pachomiku. Achafa kwa no. Pachomiku. Uku wo kokofu. Waye me. Bon se marada. Me hon se obi abesra uku. Ati se ni nua na se ni kurom ni abesra. Ana o se ne me no be ko wafumu. Kokofu. Enti odi na chi koye no. Na me ho se waye bibi wo kokofu ni. Afe efiri ho no. Na se kokoo no. Enti me nso se ne e wo se so. Okay, time obi besra am. Obi oye be ma na busu ni besra. Ni nua no. Ni nua mo ne ba ho. Omba omo ne ko na afum ho. Ni nua ba ko ya no ne ko. Ni nua ba ko bo ne ko na afum ho. Ana nyame se okunu no na ne papa emu busade okunu papa acha kwa no okunu papa wono anya ha no wo mo no pako wa no okunu papa no ya den me se no no mo enti no mo ya den me ha se ya na me wono wo papa no so no no mo ne na ne te no betina o se na okunu papa ebusade onso wo mu guside hwehwe ne mom no eno bi na no ye enti o se no na etorment tia wo mama o mama wo ne be ma ne wo no o se emema no nya problem be ma no akwa wa no wo mema sen be ma ba ema sen ema na eden na ekoso ma wale de enso bia awade no ko yi o se emema no nya problem be ma no ade na be ma ni bisa no ne papa ne bisa no wo mama no edi wo mo achi
The Biomako problem no de abro. What show how no de abro. Mako for how do want to tell while yes no ma be pem wa. So ano ba ko wale wa Accra kasoa. Okunu be wode na wo miensa so ma na nya adwuma. Today so busa Maame ho kire me. Send me kakra. Oh, mo nsam marado. Pam bia efi okunu fie. Ekutia wo ma. Nyame se obaba akon okọ school no. Obegya school no empofiri mu nsame nko biem. Mo beye na yiram. Onko. O ma say na wo school. Acha kwa wa no maame. Say na wo school. Mienu. O se abai wan pani no wo mu. Obegya school empofiri mu. Ogina SS2. O SS. Yames me mompa ye ma onfa osikasam. Ose osikasam be ye basa. Adwuma e be kofom. Adwuma a wo ye e be tia bafom. Ada na ekoso. Mama, de o kan na nyina ye no kure. Ska de ye na wo be sprage ya na wanya kakra de ko adwuma mo be kokofa ne ama na wo be wi okura age so sa peska foforo na ye dan. Aso so akofa. Wo di sika ne hya adwuma ne mu a. Aha. Na hu de ode to ye mpo wo nto hwe so na ayenko so Na sika na ye basa. Na mesi me mompa ye ma. Na me nkyira wo ade ma wonye wo adwuma ne. Tumi biala a wasole wo adwuma ne so. As a last stop nyame. Sika bia eto me nsam wa na ehye. Mi gira me honhom Maame ngosrem. Afi 2026. Ebo mi sika tenase e wo Yesu din. Awo me wo ma esai. Omoye miensa. Omoye miensa. Nyame se me mompa ye ma wo ma. Na me mompa ye ma wo so yale. Ene wo ma. Tumi biala be torment wo ma na brabo. Na won so omde yare be kyekyerew. Radin jew free yare biaram. Na omie kwan ma wo ma no. Nyame se obi bewu ni ade na didi ama. Menim se ye wonua. O se se nipa ni wu. Ye de na didi ma wo na wudi a e de problem kese bebro. Onua no mo yesa. Say no. Ona ye penny. Ene se dan ya didi ndi de ma ana. Wo ye penny no ye ma no. Kasarade ahoyira biala ya di atom ne me maso me gira me honhom Maame ngosrem Sawrade geme Awrade geme manso twi biala ya di atom me kraso e wo honhom a epie honam fam Awrade geme fa utumi gimi frim fa utumi gimi ma e wo Yesu din Nyame se me mompa ye ma woku minim se moto so no otino asepira enti ye de ade ode ade ahye na moto mu na ode nante se de watna bibi so na ade no wo pre serious I know you use bicycle. Oh, you use bicycle. Nti de di pra beba o de crutches achiche na moto am sei na de no bibi star no se mu bibi aha some bicycle no en se ne pra no among some amara Erade so waba wa ya mena be ma ya na ekoba nti so no so be pra beda dem a e de wo haw beba eno nti na mada na de a kirew se be ya obesi ano kwan ama no na ne kuoni nko pra na de topia water me nsabra da ye be na wetu a wo so yin ba chafa ko wa no chom so da da ye wetu a wo so yin me son da ye na so bi abo me ma mi tu obi ai dai abo me ma mi tu
because me say what baby no didi na duan na wodi no ye honhom adidi ne wodi ye didi honhom a ye didi wokukuom ye didi wode be obi a odidi honhom bia kukuom ne aduan ne gu a ye di ti no se kukuo ni sinanim na ne nsa simu a wodi wodi aduan no ana Awurade sɛ aduane na wodi no sesa ne hyabre ho ankyɛ na wotena nyiye o maame nkyɛ na watena saa o maame nkyɛ na watena Dabi matena nkofo nkyɛn bakɔ wa no madinka atena nkofo nkyɛn da watena nkofo nkyɛn tumi bi abawura no o kai nipa a wotena mo nkyɛn weto bacho kagu maikini Faichai hwanya metena maame bi nkyɛn no na reto ana weto ewa hin Sokoban bonkoto fa oil bla nipa bi a wotena ne nkyɛn a yedi tumi bi abawura Awurade nkyɛn no nipa bi a wotena omo nkyɛn ade ade bi abawura Awurade gyena na mutumi so na gyena last stop nyame mpagya wa ba wa kyerɛ oboa no na te wanim kyerɛ no na bie kwa ama no ame wo sɛ wukuo ka kyerɛ wo sɛ me pɛ sɛ ye ba boy no ko wotena se na ka me de car breast cars ble no no tonton onko pɛ ba bi a obetimi de car na si Bacha say, I started. What did be happening? No, so or ye kaya jumana fena, or yes, cassette tam. Peja Brusen bidia siwam, babos me ben siamu, na Brusani, what pages were Kim. Or the son of I. Car force and on the buy. And what on I say? Car Jumani be cost butu. A Jumani be ye papa. Koto me bomb payam. Afa wa kwantu some. What rider? Dab. Untried. Me bomb payam. A puno be a baby yama. Nipa ne ka so ma invite na waba timu se wokɔ na woba wokɔ na woba to nyame ho konkron okunu wai okun ayira akɔ wa no okun ayira aba bi agena boso nya ne ba ne he wo kye unim ba bi o wona na wo sai me bom pa ya ma me unso wa dem na obi pam na fridam ho awo na si abonten to awo no sei na osi abonten hwe ha na hwe wo ba bi a wo mfa na de na pia ni fridam osi abonten ne chendale sefa ha owo ba bi nchen obeso ho no obeso ho no obeso ho no bibi na awo na si abonten tuja wana Awurade sibuza nse ne kunu wai ni kunu ayira gina hona na Awurade ka kyerem sibuza nse ne kunu ayira obi na wo ne free fi wo dem si abonten pia ne koma wo baabi nti so wo ba se na me hye wo ngom ne de me ba be yama wo no me yama wo na wo ba be bunku tudwa pa wo kyerem ikona ni so betelo se na ni so ntente wo mma Bacha pakwa wano. Masuho dai no abebu nkutuje pa. Why dai pakwa wano? Masuho dai no abebu nkutuje pa ma. Oso da no why dai? Abebu nkutuje. Washi ameda. Washi ameda. Aba hada. Aba hada ba wishi ameda. Radi nyum free yalim. Mre me catch us ato yare ama. Ana wokwa wansi ha biem. That's right. Bekun o.
yare na rewura ho se ya se bekun ha tisa fimi tisuba me from say o se say nanu Sunday no start fimi tisuba ka me from ebekun ebetwa wa hwe ne apagyo akoto aso to tim muntimi mabiem no ja amanke to ano ho wa ma wani amre yale ne bekun yale no mata ye osan ano odin bekun we obewu fa so ogina wakama obewu simple way okodu hospital da ho na tim ja ne manke tinkete ne ho yare ne bekun na to atwene ama omo no mba na begina bedi ho adanse sister na odifu ede ne ban ne wawu ai ben no kra ede na ye wo na wotwe mu pakwa no na otwim de makoma mi suro miti edwa me saa ana o he na makoma ana wakoma pacha eti na wadwane aba ha no owo na epenya me so wasoro fi dua ne se no ote wo se wasole fi ni dua so pakwa no me so ate pa me wo se wasole fi dua so enye se na wote se nipa bi asole fi ni dua so a na ne kra na twa fi ni mu wo se wo mo nim no no enye se no ote wa fi ni dua so kra na se kra me som da bi na se makodu bridge bi so bridge kase pa nsuo na se obi a botra ko sa na me de me yesa me bo akwa me ntumi nko ti papa panimu be di manim se na me se na papa na se ne wo betumi di me atwa nsuo no ne me ma osika na wa da wo di me atwa nsuo no ti me disika me man 3 cedis me disika na man na woda na ni wan fi me bio ti me hu plek fa na me se abrowa bi adu nsuo no finfin ko na me se na se abrowa akwa atumi atwa nsuo na me ma ba da me ntumi ntwa ti me yesa me 2 step na akona na o cross owo boda no ya wo boda ye kra ne cross pe no ano no ti se nko ti me cross ya ke no ano no ka kwesela na koma ne che no ke kun no enso e basa na da so gina wo so e be kun anya ka se be kun ne be kun ele so ma na ni bre nya me so so da fini dua so nye se no ti o wa so da fini dua so na ma wani no kwa nya so re Pentecost aha mo apempai ba no odin obi ana wugina mo no hia mpai ba no odin hia odifu a wo ya ade nyesa be wu agama no ti aha mo apempai ba no odin na difu ne moa nyesa wo be wu munya no me kama sem ho ane bebo am e sa na mo ti ahu mini ba bia mo ma je mic ne na mo kasa mini ba bia ko haya na bebo am mo bi